Numeri tiadi asensia. Na Gilead Makelba Manase ba mma busua kuomu panimfie so atitra wo free Joseph mba musua mu no ba bekasa Mose ne mapomma no Israel for panimfie so atitre no anim na wo se Erade ahemira se wonfa ntontubo so nche asase no ma Israel for na woni so na miranya Erade enumum rase wonfa yenua Zelophehad ejapade mma ne mama na se wakoye Israel for musua kuomu mabire no mo a ene wona ejapade no be free yen ejanom ejapade mu na wode akoka abusua kuo ko a wakoye won dia no ejapade ho na afri yen tonto chefanu mu na se edru Israel for ahosepe afahye afeso a wode won ejapade no beka abusua kuo a wakoye won dia no ejapade ho na wayi won ejapade afri yen ejanom abusua kuo ejapade mu na Mose nam Awurade asem so hye Israel for no se die Joseph ma abusua kuo akayi tene yene die Awurade ahye wo Zelophehad mama no ho obiara osusu se woye no wonware no nanso won ajanom abusua kuo mu abusua bi mu nko na wonware na Israel for ejapade enfre abusua kuo bi mu anko abusua kuo bi mu na Israel for no mfemfam wa ajanom abusua kuo ejapade ho na obaba biara onye ejapade Israel for musua kuo mu no nye obi a ofri na gya abusua kuo mu abusua bi mu yire na Israel for no nya wa ajanom ejapade ni so na ejapade bi amfri abusua kuo bi mu anko abusua kuo fufuro mu na Israel for musua kuo no mfemfam wa ejapade ho sede Awurade hye Mose no Sara na Zelophehad mama no yoye na Mala Tesa ni Hogla ni Milka ni Noa Zelophehad mama no ware wona janua no ma na wo ware wona wo free Joseph ba Manase ma musua mu na wona japade no ka won aja abusua kuo no mu Jeinom ne mransam ne atemudi a Awurade na Mose so hye Israel for wo Moab mpapre so Jordan fa eben Jericho no